Ama ahodoɔ bi so nsɛm a yɛakeka asi ani yɛba na yɛde ba bɛsom moɔ. Nsɛm no dɔɔso paa na n'apɔ so n'apɔ so ne sɛ, sɛ yɛne mo rekasa yi, soafoɔ a ɔhwɛ ɔman yi asikasɛm no no ntotoeɛ soɔ gyina mmarahyɛbadwafie mu de IMF nhyehyɛeɛ a aban ayɛ no rekɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ no anim. Na yɛn nteteɛ nso so kyerɛ sɛ yɛn mmerewa ne yɛn nkɔkoraa no, wɔn koko sɛ tie nie, wɔn akɔsi hɔnom retwɛn papa no a ɛnyɛ asɛm ketewa. Saa nso na yɛbɛkɔ mmarahyɛbadwafie hɔ korɔ no ara no, na former National Security Adviser de ma kane mampanyin a wanya no baabi kɔ, Brigadier General Nunu Mensah nso de ato dwa rekyerɛ sɛ Nyame anim ni, sɛ aban no anyɛ ne nhyehyɛe yie a, anhwɛ a mmabunu bɛte atua. Abusua, Ɛnora asɛm a ɛsii wɔ Bɔko abɔnten so no, ntetee a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wahyia apolisifoɔ ne asogyafoɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔman yi mu. Ne nyinaa yɛ ɔhene foforɔ a wɔasi no wɔ Bɔko abɔnten so, na yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ ɛyɛ nsunsuansoɔ a ɛbɛfiri mu de aba. A School placement system ho nsɛnsɛm no, yɛatoto biribi sɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ bi rekɔ so yɛ a ne nyina daa ɛfa ho nkyerɛkyerɛmu ne mmuaeɛ ho. Ɛna maame bi a ɛsɛ ɔde ntoosu ne gyeene ne nyaadoa aprɔprɔ ɛkɔyɛ nnuane ne hyetɔ ma amanfoɔ ɛwɔ Apueɛ mantam no, Aposifoɔ kyee no ma nnɛ wɔde no akɔ akɔgyina kɔɔto a kɔɔto abua no fɔ. Yɛbɛkɔ baabi a na ɔyɛ aduane no sɛdeɛ na ɛhɔnom si teɛ paa na yɛakɔdi nkɔmmɔ. Green Ghana Project nso, ɛho nhyehyɛe no akɔ akɔsi sɛn? Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii na yɛakeka asi ani ɛne sɛ kasea baabi a wowɔ biara no awia yi ɛba ne yɛde aba abɛsom moɔ na yɛmfa aseda mma nnwumayɛkuo yi. Mizo, Mizo fruit drink, deɛ ɛhia ne sɛ wobɛnya bie na woabobɔ no saa ɛne ɛneɛ Ɛ pono toɔ biara ase, te w'anim, hyɛ w'animuonyam, ma animuonyam ba. Wowie a na wode ɛyɛ 5G energy drink no ataatoɔ na wokɔ w'anim saa na aboa ama ahoɔden nso so aba ama woatumi ayɛ adwuma biara. Abee, maame Abee nso so no, ɔse adeɛ bi a ɛtete hɔ biara, nea ama ɔda ne pagyami kɔsi awia mu a abusuafoɔ sɛ kɔ firi asase yi soɔ no na wɔnyɛ yie no, wodeɛ kɔ na ɔbɛboa wo. Ɛna Eh, Future Life Smart Food, eh, ya Bolivia Enterprise foɔ na ɛde aba dwa so. Yɛn mu ahodoɔ pii ɛboa na ne saa adeɛ mu ahoɔden ɛma hey, nkwana no nkɔntu su nsɛm no. Wodi saa aduane no a, wopa ho. Kɔ anim, kɔ anim paa, kɔ anim paa. Ɛna Fido nom ɛne Wiɔso Senior High School, wɔn nyinaa ɛtaa yɛn akyi a, baabi a wowɔ biara no, ɛberɛ sɛm yɛbɛbobɔ so ɛde ama moɔ. Yɛne a yɛsom awiei na na yɛabɔ amali bi abɔ gamene. Ɔkɔsia gye w'akɔdeɛ Boateng. Abusuafoɔ yɛnhyɛ kasa no ase na yɛmfa mo nkɔ firi mmarahyɛbadwa fie mu na sɛ yɛne mo kasa yi Ghana yɛsoafoɔ hwɛ yɛ sikasɛm no no ntotoeɛ soɔ akɔ pie mmarahyɛbadwa fie mu a ɛyɛ mo animsɛm deda sɛ Ghana aban ne eh, Kwasi Broni di nkɔmmɔ sɛ bɛyɛ na IMF mpanimfoɔ bɛba bɛso yɛ asene mu na wɔn atoto yɛ sikasɛm de ama yɛn a bɛyɛ 3 billion dollars na aban hwɛ anim sɛ sɛ yɛne IMF nkɔmmɔ no si a wɔn de ba bɛwura ɔman Ghana ha sei na aboa ma yɛ sikasɛm atoto yie de ama yɛ. Abusuafoɔ momma no tua sɛ mu manso deɛ ɛne abuburu gyaa. Ne nyinaa ɛyɛ nhyehyɛeɛ a IMF mpanimfoɔ de maa Ghana aban sɛ ɔnyɛ a na wɔn ato din sɛ Domestic ɛyɛ Debt Exchange Program a na aban ɛne amanfoɔ yɛ mu nsɛm ɛkɔyɛ bebrebee. Ɛnam so ma aban de ne sik ne nsa kɔkaa yɛn mmerewa ne yɛn nkɔkorɔ a wɔnom akɔ kɔ pɛnhyen wɔn sika ma mu nsɛm neɛ da biaa bɛyɛ nawɔtwe deɛ na wɔn asi ɛyɛ ase asoɛ ɛhwɛ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ ɛhɔ nom sɛ ɛnkɔsi sɛ mpaninfoɔ bɛyi wɔn afiri mu no ɛnyɛ adeɛ a wɔnom ɛbɛkɔ kɔ fie na ɛduru baabi a na kyɛ sɛ nkame akɔ akɔ te sɛ soafoɔ ɛhwɛ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ no na ɔnyɛ n'adwene sɛ neɛ mmerewa ne nkɔkoraa no neɛ wɔn ka no ɛna ɔbɛtie ɛma nnɛ bɛtɔ dwa sɛ papa no ɔbɛkɔ parliament na agya baabi a wɔn aba abɛduro ɛne IMF sika no berɛ korɔ pɔtee ɛbɛba ne adeade no ɔde bɛkɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ no anim. Ɛno na mmerewa ne nkɔkoraa no nyinaa, sɛ yɛne mo rekasa yi, wɔn akɔgu hɔ retwɛn owura no. Sɛ Nyankopɔn yɛ adom na ne nsɛm no a wɔrekɛka no, wɔka wie sɛ kiridi mu a, ɛnnɛ, sɛ Kraman ntu a, ɛneɛ neɛ sɛ sɔfo na ɛbɛkɔ a wɔbɛkɔ, wɔn ne no bɛwu wɔ parliament hɔ nom. Na mmaranimfoɔ a wɔreko de ama yɛn mmerewa ne yɛn nkɔkoraa yi, Lawyer Martin Kpebu, Ɛna ɛna anɔpa Ɔmanhene Yadu Boakye tena ase a na ɔma wiase nyinaa kye wɔ adeɛ kyɛ bia dwumadie soɔ no, wɔne no di nkɔmmɔ na ɔbisa no sɛ seesei mmerewa ne nkɔkora no wɔn na ɛko de ama wɔn nom, baabi a abɛduru seesei no wɔn asɛm paa ne sɛn? Ɛna ɔse n'ano koraa deɛ ntere kesere frakadam bi a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne no wɔfa ase Kanofori Atadwo wɔn afa so deɛ wɔn dwene ho a wɔn nte aseɛ sɛnea ɛyɛ a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne no wɔfa ase Kanofori Ata ne mpanimfoɔ bi kasaeɛ a na wɔn nso so wɔn kuta bond no bie yɛ a prɛko pɛ Wɔn asesa akɔyɛ ne treasury bill de ama wɔn no, wɔn ɛte aseɛ nyɛ yie. Enti sɛ nnɛ paa deɛ mpanimfoɔ amfa nkyɛmu papa bi amma wɔn mu a, ɛneɛ neɛ na wɔn ne wɔn bɛwu wɔ parliament hɔ. Yewura Ofori-Atta ɔkae ne sɛ, yes, some people, some people, right, nti ɔno ara na ɛkae sɛ. Ɔmo aconvert some people, pensioners. I didn't specify here sɛ ɔse pensioners na convert yɛ. Yɛnim nkurɔfoɔ a ɔmo convert yɛ no. Afei na yɛbɛhwehwɛ ɔmo, nti yɛbɛtwerɛ krataa akɔma yɛwura Ofori Ata sɛ ɔnkyerɛ yɛ nipa koro a ɔma ɔmo saa chance no sɛ ɔmo convert no aha. But sisi a, nea ɛyɛ asɛm kɛseɛ a ɔsɛ mo bɔ ho dawuro ni sɛ saa opportunity no, ɔmo anka nkyerɛ amansan nyinaa, so it's against the constitution. That's discriminatory treatment. That's discriminatory treatment. Ɛyɛ sɛ na wotumi yɛ saa de no ɛwɔ kuku mu for a few people. It's discriminatory treatment. Ɛbra constitution no, government should not discriminate among citizens. Nti ɔyɛ sɛ na ɔselect saa nkurɔfoɔ no out of so many millions of bond holders no, kwan bɛn so na ɔfaeɛ a onyaa saa nkurɔfoɔ wei? That is where looking at, yɛbɛtwerɛ sɛ ɔma information no, then we will interrogate it further. But straight away no, ɛnna webu mmara so. Once there wasn't a general announcement say, "Hey, wa a wɔn wopɛ sɛ wo convert wo de no bra bɛyɛ saa," once there was no general announcement, no general invitation, no general disclosure no, hɔ no obu mmara so. Abusua, Lawyer Martin Kpebu ne yɛte ne nka no na wamana nso. Ɛno akyi na ɔrebɔ so sɛ ɛkɔmɔ no deɛ, ɔmo gu so ne atenaeɛ a ɛhwɛ ɔma yi sikasa no no ntotoɛ soɔ ɛdi ɛne da kwan sɛ nteaseɛ bɛyɛ adwuma na ɛne ɔmo bɛyi ɔmo afiri debt exchange program no mu a, wɔn ayi ɔmo afiri mu. Na ɛnkɔduru dwada na sɛ nkɔmɔ no nsii na mpanimfoɔ nyi wɔn mfiri mu a, sɛ demonstration ɛna mmerewa ne nkɔkora no bɛkɔ a, wɔn bɛti asi mmɔntene so. Ɛne ɛba saa no a, na kyɛ sɛ twɛbɔ yie, twɛbɔ yie. Yɛn abere, yɛn abere kɔɔ no ano, ɔmo bɛyɛ kɔsi sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo de bɛto n'asom na ato n'akoma so na wahyɛ ne wɔfa ase no na wayi wɔn de afiri saa debt exchange program no mu. Ɛne yɛka no, yɛwura Ofori Ata, monkae sɛ ɔno na sesi a biribi a yɛyɛ duru a yɛho kyerɛ no, ɔno ɔne ɔmampanyin, ɔmo anya sika paa wɔ bonds yi ho through Data Bank. Sɛ o sɛ na ɔmo de nya sika wɔ ade yi mu a, sesi a ɛde saa nsunsuanso bɔne abrɛ. Sɛ yaa na World Bank ka kyerɛ ɔmo sɛ busua no a yɛrebɔ no, yɛnte so, yɛnya 2021. World Bank sɛ yɛmmra na ɔmo mmoa yɛn na ɔmo nkyekyere yɛn nsa kakra, yɛnya abusua na ɔmo mfa bi nkyɛ yɛn. Ɔn debt suspension service, World Bank, David Malpass president kan o, Google a, wobɛhu saa story no. Kyɛ debi debi debi, yɛ yɛmpɛ, yɛmpɛ debt suspension bi a ɔsɛ bra ne yɛmboa mo, yɛde ɛ ɛ ebusua no bi bɛkyɛ yɛn na ɔmo aboa yɛn ama yɛ yɛayɛ nneɛma yie. Yɛsi yɛmpɛ. Ɛna yɛkɔɔ so abɔ busua because same bia yɛbɔ busua na Data Bank, ɛyɛ yɛwura Ofori Ata ne company no, enya ne kyɛfa wɔ mu. Nti saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ebusua bɛyɛ yie, ebusua bɛyɛ yie, nti na ɔbɔ busua, ɔbɔ busua. Hwɛ nnɛ amena kɛseɛ a ɔde yɛn abɛtum seyaa seyaa. Nti yɛdeɛ hɛ, Individual Bond Holders Association, Monday yɛkɔyɛ ɔyɛkyerɛ sɛ saa nneɛma yi esu ntwa, yɛntwa so. Ofori Ata ɔnkɔ na waha yɛn dodo, aha yɛn dodo. Ɔne ɔmanpanyin nyinaa, ɔmo aha yɛn dodo. Abusua, wei ɛyɛ mmeranimfo a wɔrekɔ de ama yɛn mmerewa ne yɛn nkɔkora no a wɔn sika ɛyɛ akɔ akɔka mu no. Lawyer Martin Kpebu ɛna yɛte ne nka. Wei yɛ mmerɛ anɔpɛ yi na ɔmanhene Yɛde Buakye atena ase na ɔma wiase nyinaa kyeɛ ɛwɔ adeɛ akyɛ bi adwumadie so wɔ Sompa FM ne Sompa TV so, ɛna ɔne no kɔdii saa nkɔmmɔ wei a ɔbɔbɔ saa nsɛm yi so kyerɛ no. Na ɛsɛ yɛne ma ɔka sɛ deɛ ɔmo gu so agu parliament hɔ nom, yɛhyɛ mo bɔ, yɛne di akyi no bi fra to biara no, yɛmfa nkame mo. Convener dema Pensioners Bondholders Forum ɛyɛ Dr Adu Ananeantwi. Wɔne Sompa kaseɛ di nkɔmmɔ kyerɛ mu sɛ kɔ a wɔn akɔ mmarahyɛbadwafie no nyɛ sɛ bi a wɔn kɔ ne ntɔkwa so, na mmom wɔ no wɔn hwɛ no mu sɛ yɛwura Ken Ofori-Atta nnɛ ne nsɛm a wɔba bɛkenkan no, wɔbɛka biribi afrenkyɛm na apue mu sɛ pensionersfoɔ no, afei deɛ yɛyi wɔn mu din afiri mu. Ɛnyɛ no hwee sɛ wɔka sɛ yɛyi mu afiri mu no, ɛnyɛ abaa no hwee, abaa no ɛnyɛ no hwee. Kaprɛ kaprɛ, wɔn lose kaprɛ ba koraa, ɛfisɛ ade no yɛwie, yɛn yɛ ankom. Yɛgyina hɔ sɛ yɛn bonds no deɛ, dada naa na ebi so na dada naa nso na ekura mu. Yɛpɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛn kɛkɛ sɛ waa na woyi yɛn afiri mu, ɛnyɛ yɛn a na yɛyi yɛn ho firi mu. Ɛno nko ara na yɛ sɛ aban yi firi deɛ, yɛyi yɛn ho afiri mu, but yɛn ho a yɛyi afiri mu no, aban anyi yɛn firi mu nti na akɔ oburoni sɛ by default ɔno anyɛ nti na akɔ akɔba sɛ asɛ yɛn a na yɛyi yɛn ho firi mu. Daabi, yɛn deɛ ne yɛpɛ sɛ aban na yɛyi yɛn firi mu. Saa bere wafɔ so yɛn ama yɛn ayi yɛn ho afiri mu, but saa bere a yɛn yi yɛn ho afiri mu, baabi yɛgyina no, yɛpɛ sɛ aban no ka kyerɛ sɛ mayi mo afiri deɛ a ɛkyerɛ sɛ mo ara na mo yi mo ho firi mu. Afei deɛ mafa mo sɛ me na meyi mo firi mu kɛkɛ. Ɛnsɛe aban hwee. Aban nkotua kaprɛ, nkotua daa ama biribiara ni hɔ a ɛbɛsɛe wɔ adwuma a yɛyɛ ho sɛ aban ka saa asɛm no a, ɛbɛto adwuma, ɛbɛba adwuma no abrɛ ase anaasɛ adwuma no. Ɛnyɛ ɛnyɛ obiara hwee. Ɔnka kɛkɛ. Ɔnka kɛkɛ na yɛntumi nkɔ fie nkɔgye ahome. Ɛno akyi no, former National Security Adviser de ma kane mampanyin Yewura Mills, Brigadier General Nunu Mensah nso wɔ wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ no mu bi a wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ kyerɛ mu sɛ deɛ aban no yɛ no wɔanhwɛ no yie a ɛde asɛm bɛba. I'm here today because I'm an angry man. Angry that angry not about myself. I'm okay. I'm okay. But when I see young men, women in the street without job, sitting in the sun, we are going around begging people when you could help ourselves. We are doing nothing. We are a bunch of lazy people, and I mean it. So you dig our hand to pensioners money that they have saved to look at themselves before they die. Governments are taking the money. It's wrong. Tell them it's wrong. There's something we call self-defense. If you put your hand in my throat and I have to defend myself, I can also take a knife and kill you. When you put pressure that far, when you have young men, women in the street without job, one day they will rise unless you wake up and do something about the problem. And we can do it. We just need to sit up, put together people with brains to say, "Sit down. Oh, first we can do it." You are too young. Acheampong came to power 1972. So he had debt from IMF and World Bank. IMF said, "We won't help you." Acheampong did better than most governments since after Nkrumah. So I'm saying that I am here this morning because I'm not happy with the way the Ghana is being run. Not about myself. I'm okay. Women man, he gets kenkey and pepper, it's okay. I don't have any problem with that. But I don't like to see young men roaming the streets. I don't like to see pensioners. Look, there are about at least 25, 30 people that I give money to eat every week. Without me, they'll be dead. When government is digging their hand into my money, government in effect is killing those people because they're hungry. Yesterday, you can give a number and you can read the number just now. I like the young man there. Your uncle gave me money yesterday. How much? 2,000 cedis to buy food to eat a week. So when you take that money from you, what are you doing? You are killing those people there. Brigadier General Nunu Mensah no nkane no ɔyɛ National Security Adviser ɛde ma Yɛwura Mills na yɛkɔ ɔma no so na yɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ afiri mmarahyɛ badwafie na na yɛ atwitwie ɛyɛ ama no bɔni yi a wɔwɔ hɔnom na ansa na no Yɛwura Ken Ofori-Atta ɔrekasa. Compensations of employees and transfers to statutory funds. Thus, debt service, compensation of employees and transfers to statutory funds amounted to 144.3 billion Ghana cedis, representing 150.4% of our revenues. Mr. Speaker, at this level, Ghana was assessed to be at a high risk of debt distress and its debt classified as unsustainable. Let me clarify that the current state of our debt has a lot to do with the lingering effects of the COVID 19 pandemic, the Russian Ukraine war. This has been exacerbated by the high macroeconomic instability experienced in 2022, occasioned by downgrades by rating agencies, as well as the consequential pressures on government finances due to the actions of non resident investors and the delayed passage of our revenue bills. Mr. Speaker, this situation is further compounded by the comparatively low levels of domestic revenue collected by government. In 2022, tax to GDP ratio was just about 12.6%, woefully below the Sub-Sahara Africa average of 18% and insufficient to meet pressures on the public purse. Mr. Speaker, following these developments, His Excellency the President, during his address to the nation on the economy on 31st October 2022, had to declare that the economy was in crisis. Government therefore outlined key strategies in the 2023 budget presented to this House on Thursday, 24th November 2022, to address the economic challenges. This was in line with the government's proactive application on 1st July 2022 for an IMF-supported program to restore macroeconomic stability, ensure debt sustainability, as well as social protection underpinned by key structural reforms. Following three rounds of negotiations, interspersed with several virtual meetings, a staff level agreement was reached on the reforms to be supported under a new 3-year extended credit facility of approximately 3 billion US dollars. Nana yɛ ama hɛn na nneɛma mbɔkɔɔ deɛ. Me ho yɛ anisa. Bɔ yɛn nkyerɛ mu wɔ mmarahyɛ badwa fie. Me nua, ma menda wase ne akwanya a wode ama me awia yi na mema atiefoɔ nyinaa akɔ abamfo mmra ɔman Ghana mmarahyɛ fie. Na nnɛ wobɛpie mu ɔman mmarahyɛ badwa mu a, mprempren yi a me ne wo kasa yi, Ɛyɛ adeɛ a ɔman fotosanfoɔ, Onuonyamfoɔ Ken Ofori-Atta, ɔgyina simpie no apa so na ɔde ne nhyehyɛeɛ a ɛne wɔne aban yɛ de afa domestic exchange no ho, debt exchange no ho, ɛreto mmarahyɛbadwa no anim na mpo sɛ nnɛ yi sɛ mmarahyɛbadwa no mpo wɔ adwenkyerɛ bi a, wɔn nso so atumi de ama aban asɔ aban asene. Na me nua, berɛ a minista no ɔhyɛɛ ne dwumadi ase no, na wɔbue ne Bible mu na ɔse Psalm 105 ɛne nea wogyina so ɔde aba mmarahyɛbadwam esiane sɛ wɔbaa no asomdwoe kwan so. Wɔamma sɛ wɔne obi reba abɛyɛ anɔbaabayɛ, na mmom ɛyɛ sɛdeɛ ɔman Ghana yɛn nyinaa bɛka yɛn ho abom na nnɛ yɛn ahokyerɛ ne ohia a adokoro yɛn no, yɛatumi apɛ ano pomasiberɛ. Na wɔkyerɛ yɛ sɛ debt, domestic debt exchange program yɛ nnɛ yi aban so ɔpɛ sɛ ɔde ba sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnnɛ ɛka amene ɔman Ghana na nam so ama yɛrekɔ IMF no, yɛbɛnya sika bi de ato ɔman n'akyi. Ɛno nti ɛne nnɛ yi ama no aba saa sɛ obi abrɛ ne honam ani de ne sika kɔto hɔ na ɛno n'aban se ɔbɛfa. Wɔse nyɛ boapayɛ se anka aban ebesi gyinaeɛ bi a ɛte saa, nanso ne nyinaa kɔbena mu no, ɛyɛ COVID-19 yareɛ yɛ ɛbɛto sɛ ama Ghana kɔn mu kɔte bayerɛ ahoma wɔ soro ama bayerɛ amoa kɛseɛ nti na nnɛ yi ama ahokyerɛ no atumi aba yɛ so ɛsoro saa. Na me ne wo kasa yi, ogu so a wɔrekasa na onwie yɛ. Ɛno nti no yɛbɛhwɛ, yɛbɛtwɛn kɔsisi ɔbɛwie. Na me nua, a minister ne mpo bɛba no, na yɛ adeɛ a pensioners bond holders wɔn nso so atumi atutu wɔn akakye abɛtena ɔman mmarahyɛbadwafie. Na bere a yɛne leader a wɔda group n'ano, Dr Adu Anan Antwi, ɛberɛ a wɔne Sompa kaseɛ kasa no, ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔn a na wɔn abɛpie mu ɔman mmarahyɛbadwafie ha no, wɔn ba bɛtie sɛ Onuonyamfoɔ Ken Ofori-Atta domestic debt exchange program no, wɔayi pensioners foɔ din afiri mu anaasɛ mpo no egu so wɔ mu. So wɔn tie ne sɛ ɔsoafoɔ no ɛbɔ mi mfiri tan duku so wɔ so wɔn nyi deɛ a, ɛne wɔn nso so no, Nyame yɛ adom a, fiti ɔkyena ɛkɔ no, wɔn bɛtwerɛ petition tenten paa na ɛde abrɛ mmarahyɛbadwafoɔ no so wɔn nyɛ na neɛ ntɛso kɔkɔɔ paa ɛna wɔn nso wɔn bɛte akyerɛ aban san sɛ wɔn no wɔn de kyerɛ sɛ wɔn nni bi. Wɔn sika kakra ɛnyɛ yi wɔn wɔ fie a wɔn de bɛsɛ wɔn ho yareɛ no, sɛ wɔn ka sɛ wɔn de bɛma aban sɛ ɛno na aban fa nyina ne ho akyi nkɔ IMF deɛ a, ɛneɛ nokorɛ biara nim. Ɛno nti anwummerɛ nonsia deɛ ɛbɛpiem bia yɛde bɛsom Sompa tiefoɔ. Nana Yame no ase na ɛkɔ so adi akyire. Nyame yɛ adom, anummerɛ bɛsa aba wo nkyɛn biom. Abusua, yɛama no bɔne. Nana yɛ atwitwie mmarahyɛbadwafie ɛna ɔde wei fie. Abusuafoɔ, na nea afei no abɛka yɛn ho a, yɛgu so ɛka wo sɛ Sompa 93.1 FM, yɛwi aprɛm to berɛ kaseɛ ɛna nsa no baabi a wɔ bia no, yɛgu so a yɛde ɛma wo style biabie no wadwenkyerɛ no nsusue nom fa bɛka yɛn ho wɔ aberɛ a woka yɛn ho wɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a, aha yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Sɛ wote yɛn ka wɔ Sunya ne ne mpɔtam a, aha yɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM. Ɛna ɛyɛ Kumase, Asante mantam ne ne mpɔtam nso so no, Sompa 93.1 FM so so ada amanti. Awia yi yɛkaseɛ no ne sɛnt no ɛgye baabiaa. Abusua, yɛnto akaseɛ no so ma mo na yɛmfa mo nkɔ Bɔko abɔnten so. Ɛnora na ɛyɛ mo animusɛm deda sɛ abɛtɔ dwa sɛ mpanimfoɔ ayɛ amammerɛ ne amanne a wɔn asi Bɔko na aba foforɔ ɛwɔ Bɔko ne ne mpɔtam. Na abusua, sa ansa na wɔbɛtu saa anammɔn yi, na neɛ na ɛrekɔ so wɔ Bɔko abɔnten so a adeɛ akyi adeɛ sɛe, awudie ne ntɔkwanom ne adeade no nti ama mpanimfoɔ fii sɛ saa adeɛ wei ɔmo pene so ma ne kɔ so a, na neɛ na kyɛ sɛ akɔ akɔyɛ sɛ sumina so gya n'agyi wɔ mu a yɛntumi nkuta ma no ɛnyɛ yie. Ɛno nti ɛnam so ma yɛn nteteɛ ne sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo asaman Ghana apolisifoɔ nyinaa mpanimfoɔ ɛne asogyafoɔ nyinaa mpanimfoɔ ɛne minister a ɔhwɛ defence so ɛne interior so ɛne wɔn akɔ akɔhyia na yɛbusa sɛ saa adeɛ wɔ yi a ɛkɔɔ so wɔ Bɔkɔ ɛnora no, nsunsuanso ɛwɔ ɛde ma ɔman yi, ɛba bambɔ mu asɛm a ɛte sɛ. Yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne ɔpɛne Richard ɛyɛ Kumadɔ nkɔdi nkɔmmɔ. Papa yi wabene paa ɛba ne bambɔ ne ɛho nsɛnsɛm a yɛne no nkɔdi ho nkɔmmɔ. Ɔpɛne, wotumi nka awia yi, yɛmɔ ha, ɛmɔ akɔ aba. Mea, megye so. Megye di sɛ mpom yɛ. Mpakyɛw ae. Yɛda Awurade ase. Bɔko nsɛnsɛm yi ne nnora Bɔko na aba foforɔ a wɔde ne sii adeɛ so nnora no a Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo asɛmɔn asogyafoɔ mpanimfoɔ, apolisifoɔ mpanimfoɔ, Minister of Interior, Minister of Defence ne wɔn ahyia afa ho no, yɛbisa sɛ Ghana yɛ ahennie ne Bɔko deɛ yi, baabi a yɛaba abɛduro yi, yɛka ne sɛn paa? Wɔyɛ nneɛma mmiɛnsa. First one ne sɛ aban ambɔ ne ho mmɔden nti na nea ɛrekɔ so no ɛrekɔ akɔ akɔduru baabi a ɛduruyɛ no. Number two, response aban de baayɛ ɛyɛ very quick, but at the blind side of it ni kyerɛ sɛ in all parts of the country yɛwɔ security intelligence officers wɔ hɔ, nti adɛn na aban anya intelligence a ntumi stop nea ɛrekɔ so no? Third one yɛ the tricky side. Aban krataa ne kyerɛ sɛ they will arrest and prosecute the new Naba. Ɔmo yɛ ne saa na it will take us back to where they were, sɛ ɔmo kɔ court a, court ma judgment, still they never solve the problem. And to me, for all these years, my position has been sɛ what belongs to Caesar, give it to Caesar. Yɛnfa traditional route na yɛn dealing with the traditional aspect of Bawku issue no. Other ones now, it concerns criminality. Mini defense minister yɛ adwene sɛ issues about criminality should be dealt with. Yɛtumi yɛ nneɛma two way as a suggestive recommendation a ɛbɛboa ma Bawku issues no akɔ fam. Ɔpanin, ebi nso so de blame no ɛma yɛn security no. Wode yɛhwɛ sɛ yɛde polisifoɔ pii akɔgu hɔ, yɛde sogyafoɔ pii akɔgu hɔ, national security foɔ ne adeade egu hɔ, nti wɔn ahu sɛ saa adeɛ wei na ɛba sɛ ɛnora no wɔn bɛsi Bɔko na aba foforɔ ama bi a akɔ akɔfa ɔhaw ɛde aba. Wɔn ne wɔn bɛyɛ adwene sɛ blame no kwan bi soɔ no yɛmfa bi nkɔma yɛ security foɔ no a yɛde wɔn akɔ akɔguo bebrebe no. Security yɛ aban, ɛyɛ aban adwuma. Aban na ɛma directives as to what to do. All the security heads are appointed by government. Sɛ ebi soso ɔmo so ɔmo brief aban ne sɛ this is what is happening anaasɛ ne yɛate ni a, ebi so anka they will move in na ebi ɔma stop it. And so are we saying that as a nation, Bawku aba abɛyɛ the way it is, no, is the security agency saying that they don't know that there's going to be enskinment of a new king? Wohwɛ the way a wɔn yɛ no, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ bi a wɔtumi planning anɔpa 6 o'clock na wayɛ awia 1 o'clock. Ɛyɛ adeɛ bi a wɔn planning for so long. Na aban has people all over the place. Me feel sɛ somebody is lying about this. Nti wohwɛ the response ɛbaayɛ and the subsequent meetings no, my adwuma wɔ BNI for many years. I have consulted for nations and presidents across the world for the past 29 years. I believe paa sɛ somebody is lying. Na sɛ yɛmpa sɛ ɔmo ni saa intelligence no, we are in trouble. Ma maame ma the last point. Oh, military foɔ na yɛde kɔ go Bawku hɔ nom. It's not because of the Bawku conflict o. It's because of the overflow of the terrorism act in every Burkina Faso, Mali, ɛba no. That is why you have the military barracks there. But you're twisting conversation no, any the narration no. Sɛ military foɔ wɔ Bawku. Ofi sɛ Bawku yɛ a threat against the state called Ghana. Anka yɛ military foɔ a wɔn yɛ professionals a yɛde wɔn akɔgu Bawku aka, by this time a day or two wɔn a naturalize that fight no. They could have done it, but we are just twisting the issues, my brother. Na hwan na wo se ofi sɛ bi a otwa ntorɔ, otwa ntorɔ de? Na the narration every Bawku ɛba no nyɛ papa. The narration from the government state apparatus in charge of this Bawku issue, it is not true because wonim sɛ yɛwɔ Regional House of Chiefs. Ɛna yɛwɔ Ministry for Chieftaincy. Yɛwɔ Peace Council. Yɛho neɛ Ashantiman yɛyɛ for the relative peace in Yendi. Mina, you don't need a soothsayer, a prophet to tell you this. Ɛyɛ straightforward something. Somebody is lying. Na ebi kura bisa sɛ DCs, District Security Council, the Regional Ayo. Security Council, na ɔmo te Ayo. hɔ yɛ dɛn? Ayo, somebody is lying. Sometimes they say I speak the truth too much, but fakyɛ me. It's my grandmother who trained me that way. Enti, fakyɛ me. Enti enti ofi sɛ Bawku issues yi si ɛkɔ no the Yendi way no a, Otumfo Asantehene. Maka saa sɛ we maka for so many years. On sɛ yɛfi traditional ruling to democracy no, yɛyɛ mistake with the arrangement with Yendi and Bawku in particular. Ɛna kɔfa asɛn wei baayɛ. But so many years under the line, there's a traditional area called Ashanti Region. They have been able to document their traditional rulings and chieftaincy and culture. Where are we not learning from them? Onim sɛ there are certain places in this country, every new government bi a ɛbɛba bi a, there's a new traditional ruler. Yes. Aha, yɛntumi bɔ din wɔ radio, but onim saa deɛ no. And the president of Ghana kɔkan sɛ the monies we are using for traditional conflict and something is too much for the state. Wokae saa asɛm no? Nti why are we not using the Ashanti Regional House of Chiefs? And I said the Ashanti in yeah, relatively peace has come to Yendi. Why are you not using the same way for Bawku? But me, I believe that some people are benefiting from the Bawku conflict. That is number one. Number 2, sɛ yɛanhwɛ na NDC NPP enters into Bawku on a popular front, meaning we are dead. By next one, I get two chiefs no, I suspect paa sɛ ɛyɛ NDC NPP, because ɔn sɛ nea ɛsi wɔ NDC bi, I have to happen in NPP. Na nti mi yɛ sure paa sɛ ɛyɛ one NDC, one NPP chief. Na ɛba sɛ esu so a, yɛ a yɛwɔ the southern part, yɛ bi a efiri Sunyani, Kumase, ɛde kɔ Accra ne Central ne adeade no, yɛnyɛ dɛ ebetumi agye nsɛm. No, the truth is, the matter is that ɔmbɛba na sɛ ɔmo ba, the social structure at the downside nyɛ so strong to sustain it, nti the end effect is that crime will go up, congestion bɛba, antisocial behavior bɛba. There'll be so much stress in the system. And we are interrelated and interlinked. When it happen in one place, it happen in the other side. That is why it's called national security management. And then locality, yeah, national security management. And also the distance between Bawku and Bolga, you can understand. And I know some of the best brains of security intelligence officers we have around that area. Me feel sɛ the story is not being told properly. Me feel sɛ the government or the president must put his feet down. Me feel sɛ the laxity and ntorɔ na ɛreba no, yɛn na let's deal with the issue as appropriate as appropriate. Rich, yɛda ase paa ne wadagye awie. Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ, ɔpɛne Richard Kuma Dɔ ne yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no, ɛba no bambɔ mu a wabene mu paa, asa so ayɛ mu adwuma. Ɛna wɔkyɛ sɛ ɔno deɛ, ofii sɛ ne yɛsisie wɔ Bawku abɔnten so no, obi twa ntorɔ kyerɛ Ghana, obi nka nokorɛ nkyerɛ Ghana no, ɛna ame yɛaba bɛduru baabi a yɛgyina yi a, ɛno ɔma saa so akɔ akɔsi ho foforɔ ɛwɔ Bawku abɔnten so a, sɛ Nyame amfa kwan mu na ɔkɔfa afikyire kakra bi a, ɛno nso so wɔ ne nsunsuanso a ɛde ɛbɛbrɛ ɔman yi. Dr. Eric Nkansa, Ghana Education Service panyin kwankyerɛfoɔ yi a wɔda no ada wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ de fa school placement system, sɛnea ho nhyehyɛe nyinaa akɔ akɔduru nkɔdaa bɛɛ sɛ 165,000 ne akyerɛ yi a yɛsusu sɛ wɔn mo ankasa agye sɛ wɔn mo a ɛneɛ kɔmputa no wɔn mo kɔ so na sukuu a wɔn pɛ wɔn de wɔn ho tototo soɔ no. Ɛno na abusua yɛtete biribi sɛ ɛnɛ yi ɛho anammɔntoɔ ho nhyehyɛeɛ ne susudeɛ no ahyɛse a ɛredi dwuma. Yɛkɔ Asantemantam Regional Education Office na yɛakɔ akɔhwɛ sɛ aso ɛne no ɛte sɛ yɛamankoa ne yɛma ne pɔni a wɔwɔ hɔnom. Nana, yɛ nneɛma mbɔkɔ deɛ? Nyame no adom, biribi abɔkɔ na mpakyɛw so ɛ? Nyame adom, me ho yɛ. Bɔ yɛn nkɔmmɔ yi. Ah, ɛyɛ nokwasɛm, ɛnɛ ɛna school placement a yɛn nuanom nkoto a wɔtwerɛ BECE no ɛkɔ so, na yɛde ani kyerɛ Kumase Regional Education Office. Ɛhɔ na wɔyɛ placement. Nea ɛkɔɔeɛ no, ɛna mpanimfoɔ bɔ yɛn nkyerɛmu sɛ wɔn ayi adi afiri aba Kumase Technical University a Kumase Technical Institute a ɛyɛ KS KSTS anaasɛ KN K KTI KTI Ɛhɔ ɛna wɔn di dwuma no, na yɛde anim kyerɛ hɔnom ɛkɔhwɛ dwumadie no a ɛsi ɛkɔ so. Yɛne awofoɔ no bi adi nkɔmmɔ, yɛne asukuufoɔ no ne mpanimfoɔ a wɔdi dwumadie no so adi nkɔmmɔ, na mpanimfoɔ akyerɛ sɛ dwumadie no ɛrekɔ so tɔɔtee, biribia ɛrekɔ yie. Na adekodeɛ nti a mu a wɔdi dwuma no sɛ obi wɔ hɔnom a na sukuu no a otwu so yɛ no, wɔn maa no day, na mmom na ɛyɛ boarding. Obi wɔ nso so a sukuu no a otwu so yɛ no ɛne baabi a wɔte no emu ɛtwe, nti ɛno nso wɔba aba abɛyɛ nsesa. Ɛna obi wɔ hɔ nso so a wɔnyɛ sukuu koraa, na ɛba saa so a, ɔno nso ɛbɛba na ɔba abɛyɛ first placement. Obi wɔ hɔnom a wɔn a wɔn nya above 30 anaasɛ wɔn nya 31, 32 ɛrekɔ no, wɔn nyɛ sukuu no, nti ɛba saa na wɔn mmra na wɔn bɛyɛ placement. Ɛna obi nso so a wɔnyɛ sukuu nso, wɔn mmra na wɔn bɛyɛ placement. Ɛno ne dwumadi a ɛkɔ so, na ɛne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ. Wɔn si Nyame adom, biribiara ɛrekɔ so bɔkɔɔ na biribiara so ɛrekɔ so tɔɔtee. Na nkwadaa no ba no, wɔn ba, wɔn de wɔn certificate a wɔn aprint no online ɛne wɔn placement no so ɛna ɛreba na wɔn de aba abɛdi dwumadie no. Ɛne ne nneɛma ɛrekɔ so, na ɛne awofo no bi di nkɔmmɔ no, wɔn ka sɛ biribiara ɛrekɔ so bɔkɔɔ. Na biribi sɛ biribi ɛrekɔ so sɛ bi a maame ma wo kakra anaasɛ megye kakra ansa na mayɛ placement ama wo, anaa awofo no kyerɛ mu sɛ biribiara ɛnkɔ saa. Nti Nyame adom, nneɛma ɛrekɔ so tɔɔten ɛwɔ ahanom. Ade koro nti a ɛmaa mebaa ha ne sɛ, na ɔkɔ sukuu wɔ Fumasua, nti ɔpapa afiri mu nti yɛtu ha kɔ Asinfo so. Nti sukuu no bɛɛ no a Louise ayi Mansell na yɛmaa no dee nti mebɛsra pɛ boarding. Ɛno nti na maa mebaa ha. Nti mpanimfoɔ sɛ mentena ase yɛ kakra a wɔbɛyɛ biribiara ni. Sɛ bi anim ɛmu sɛ ɛbaeɛ no sukuu sɛm yɛ a yɛmɛ nyɛ sukuu. Ɛna agya ɛsɛ yɛ mena ha sɛ yɛn nso yɛbaeɛ Nyame anim kuro no mu deɛ no bi ama yɛ a mo follow instruction no a kyɛ sɛ wodi laa no duru so nko adeɛ a nsɛm bi mu makyerɛkyerɛ mu sɛ ebi a na woba no yɛ sukuu na bi a ɔso wɔn pɛ no bi wɔtumi yɛ wɔn ho ɛsɛ tiatia no wɔn mu ɛnyɛ sukuu nipa bi ayɛ dɛ ama wɔ mu anaasɛ ebi a na wopɛ bɔda ɛne ɛma a wodi ɛno ho adwuma no mu yɛ dɛ wɔn mu yɛ but wɔn deɛ ɛbaeɛ wɔn nka sikasɛm ɛnyɛ nu baabi a yɛnyɛ nkɔtena ase deɛ nti yɛnim deɛ but wɔn nso deɛ wɔn akɔ abɛ nyinaa no Obiara nka sikasɛm biara nti wode ha deɛ wode emu da hɔ bɔkɔ. Placement ti na yɛba yɛn mma no annya nti yɛba bɛhwɛ sɛ wɔn bɛ bɛnya placement na yɛba complain a wɔn a wɔyɛ adwuma so ɛde ma yɛ ne sɛ nkwadaa no bi wɔ hɔnom a wɔn ankasa ne information no ɔyɛ ana ɛɛ mesi bi na nti ɛba saa na wɔn antumi anyɛ ama wɔ a ɛnyɛ sɛ wɔn ɛna ayɛ mfomsoɔ bi. Abusua wei yɛ nea ɛkɔ so wɔ Asante mantam nwomasua asoɛeɛ. Yɛn nua bɛrima Yaw Amankwaa na ɛtoo yɛ saa nkra yi. Abusua yɛmfa mo mfiri nwomasua mu no yɛmfa mo nkɔ apueɛ mantam nkɔdi nkɔmmɔ kakra. Yɛate sɛ aberewa bi de ntoosu aporɔ, gyeene aporɔ ne nyaadoa aporɔ akɔ akɔyɛ aduane ma apolisifoɔ akɔ akɔkyere no a sɛ yɛne mo kasa yi ɔgyina kɔɔto a kɔɔto abɔ ne ka. Kwabena Nyarko ne yɛkɔtie bɛsɛɛfoɔ a ɔto yɛn nkra firi apueɛ mantam mu yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Kwabena, mahan. Ah, megye so me nua bɛrima. Megye di sɛ mpom yɛ. Nyankopɔn n'adom yɛgyina nan so paa. Na aberewa no hyetɔ no, na ɔyɛ tɔn anaasɛ na ɔno ara na na ɛyɛ adi, ɔne n'abusuafoɔ? Oh, me nua bɛrima, sɛ nka ɔno ara na ɔne n'abusuafoɔ yɛ adi a, nka menyi ni sɛ nka asɛm wei bɛyɛ asɛm koraa mpo a nka yɛbɛka. Na ne nyinaa no ne sɛ, eh, maame a me ne wo kasa yi, wakɔkɔdi adwaa mu no, eh, yɛfrɛ no sɛ Elizabeth Arthur. Elizabeth Arthur wanya mfirihyia 58, 58 years, a ɔtumi sɛ sɛ kɔyɛ aban adwuma korɔmpo na nkaka mfirihyia 2 pɛ na nkɔkɔ n'ahomegye mu a nkɔla bɛkɔ ne hɔ akɔkɔgye afutuo. Na asɛm no kɔfɔleba nyinaa no ne sɛ January bosome afia mu ɛna ɛyɛ mpanyinfoɔ so maame wei ɛpɛ akyi wɔ berɛ a na wakɔsesa gyeene ntoosu ɛyɛ akekaduro ne nneɛma ahodoɔ a yɛde yɛ hyetɔ a aporɔporɔ afi adwadifoɔ hɔnom na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔhohoro ho na anka agya wakɔ akɔkɔyam sɛnea ɛbɛyɛ a obetumi de ayɛ ne hyetɔ a ɔyɛ de tɔn ma ɔmanfoɔ di. Na abɛpie mu wɔ Koforidua hanom a beae nso a ɔte a ɔyɛ ne hyetɔ na ɔde bɛsi tɔn no, ɛyɛ beaeɛ a mɛka sɛ obiara atwam. Kwansibɔ no bɛka sɛ ɛyɛ vantage point. Ɛno nti ɛnea ɔmanfoɔ a wɔadi ne hyetɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ɛberɛ a asɛm no kɔpie mu wɔ asɛmdibea no, ɛna kwaadubɔfoɔ kɔtenaa n'adwam wɔ Koforidua District Court. Na ɛno na ɔbɔ abɔntene bɛto dwa kyerɛ mu sɛ, ɛɛ maame, ɛɛ kwaadu sei ɛna yɛde bɔ wo na ɛɛ nokorɛ bi wɔ mu ɛsɛ wode nneɛma a asɛsɛ ɛnsɛ fata ɛna ɛyɛ sotɔ ma ɔmanfoɔ ɛdi na ɔsɛ ɛna ɔsɛ boo ɛɛ my lord ɛyɛ ampa ɛyɛ ampa paa na mofa me bɔne ɛnkyɛ me ɛna ɔsɛ daabi ɛɛ wagye atum sɛ ɛyɛ ampa sɛ wadi saa nyinabasɛm no deɛ ane ɛna tie nea ɛwɔ hɔ ɛde ma wo ɛna ɔtɛmmuafoɔ no ba abɔntene bɛto dwa ɛkyɛ mu ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ɛyɛ food yɛhwɛ public health act na ɛɛ act ɛɛ 851 ɛyɛ no 2012 na ɛɛ etia ɛsɛ mpo no wode nneɛma a ɛnyɛ anaasɛ nneɛma a ɛnsɛ ne fata ebetumi ayɛ aduane ama obi atumi adi. Ɛno nti sɛ wakasa wagye atom sɛ wode saa nneɛma fon no ayɛ aduane ɛretɔn ma ɔmanfoɔ edidi a, ana na tie nea ɛkɔ de ma wo. Ɛno nti no kɔɔto no kɔ asetena na ɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ ni deɛ ɔma bɔ ne ka 4000 Ghana cedis ka ne tete sika no 40 million ɛsɛ ontua saa sika no na sɛ wantumi anya sika no antua deɛ a ana na ɔbɛkɔ afiase bosome pɔlepɔlepɔlepɔlepɔle 20, 20 months, abɛkɔkɔda mu wɔ afiase sɛ ɛbɛyɛ ebɛtumi ayɛ asuadeɛ atumi de ama afoforɔ. Na maame a yɛka n'asɛm yi sɛbe ɛsɛ na mede kan ɛkan no ɔnyɛ akwadaa koraa, wanyin ama me na ɔkasa koraa no okita crutches a ne nan baako ha ne kakra, nti okita crutches a ɔde yɛ adwuma. Na ɔmanfoɔ bi a na wɔtwetwe nkɔmmɔ no ɛne adwadifoɔ bi a ɔkɔ hɔ ɛkɔgye gyeene, ntos ne nneɛma ahodoɔ a ɛnyɛ mfata na ɔbɛtontɔn ma ɔmanfoɔ no. Asɛm no bɛtɔ dwa na wɔkyerɛ mu sɛ wɔn koraa no sɛbe wɔn nnim sɛ maame no bɛgye nneɛma no a ɔde kɔ na ɔkɔdanedane ani kɔyam de yɛ hyetɔ ma ɔmanfoɔ di. Esiane sɛ bere bi a ɔbɛba no ɔde to wɔn anim sɛ ɔwɔ ɛyɛ ɛyi mmoa bi wɔ fie a ɔpɛ sɛ ɔde yɛ na ɔmɛkse na ɔde yɛ aduane de ma wɔn. Ɛno nti wɔn de wɔn nnim. Sɛ nipa dasani na ɔde hyetɔ no kɔyɛ de ɔde kɔyɛ hyetɔ de ma wɔn sɛ mpo wɔn ntumi mmɛto nti ɛsɛm no bɛtɔ dwa no ayɛ ɔmanfoɔ pii na ɛnwanwa paa sɛ mpo no ɛɛ maame wei tumi di saa nya ba sɛ sɛ wɔn tirim a maame no hyɛ aseɛ tɔn hyetɔ ɛwɔ kofoɔ dua mmɔnten ɛso no nyɛ asɛm ketewa akyɛ yie akyɛ pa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  ɛno nti na tumi sɛ ampa ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔde saa nneɛma wei ɛyɛ adwuma no ɛnso ama ɔmanfoɔ atɔ adi no na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nanso ne nyinaa emu no kɔɔto no tiam sɛ eh, nea ɔyɛeɛ no eh, mhm. eh, ɛntwa yie ɛnsɔ mhm. ani ɛtia ɛyɛ aman Ghana so mmara ɛno ntumi no ɛka sɛ ɛne ɔmfe 4000 Ghana cedis no ɛnto hɔ nom anyɛ saa deɛ a mfehyia 20 ɔbɛkɔ kɔdi wɔ afiase. Na Kwabena yi wɔde gyeene aporɔ ne ntoosu aporɔ yɛɛ hyetɔ ma amanfoɔ tɔ diiɛ a yɛse wɔtɔn yɛ nyɛ nɛ no moate sɛ obi adi awu awu anaa ɛwɔ mu obi obi. Eh, me nua bɛrima nokorɛ nie obiaa nni hɔ a eh, sɛbe eh, wobɛtumi aba abɔnten abɛka sɛ o oh, wakɔtɔ maame de sotɔ ama no adi awu anaasɛ biribi ayɛ no na mmom no adeɛ baako a ɛwɔ mu no ɛsɛ wohu sɛ yɛn nipa da sɛ no yɛte asase asase wei so no ɛtɔ da bi kora mpo no a wotumi ɛwɔ ɛhɔnom a yɛfunu bi atumi kyew anaasɛ biribi atumi ɛyɛ wo ɛma yɛtumi ka sɛ bi aduane bi a wadi anaasɛ biribi a wadi ɛna atumi ama saa de no aba saa. Ɛno nti ɛberɛ a asɛm no bɛtɔ adwa no, ɛna afei na ebinom ɛrekaekae sɛ, a ɛberɛ bi koraa no me mebɛtɔ sitɔ bi akɔdii na na meyɛ funu mu ɛnyɛ me yie o, na na mmom na medwene sɛ bi a mako bi na na ɛwɔ mu nti, mako no na ɛdɔɔso nti ɛna na ɛyɛ me saa. Nti asɛm no bɛtɔ odwa no, ɛna ɔmanfoɔ bi a wɔatɔ ne hyetɔ no bi adi ama ebi wɔanya yamuka kakra anaasɛ na nneɛma bi nkɔ so yɛ wɔn die mu no, wɔatumi aba abɔnten de saa nsɛm abɛbɛto dwa. Na mmom sɛ ebi a yɛate sɛ o obi akɔkɔtɔ ne hyetɔ adi na ebi abɔ no yareɛ gide mu odu de no akɔtɔ ayaresabea anaasɛ mpo no ɛɛ wafiri mu sɛ ɛfɛfɛ asase wei so no deɛ, ɛnyɛ adeɛ ebi atumi asi da. Na Kwabena, baabi a maame no ɔde ntoosu aporɔ ne gyeene aporɔ no yɛ hyetɔ no ma amanfoɔ tɔ die no, Bea no nso so wɔn kɔhyɛɛ hɔ, wɔn akɔtoto mu anaasɛ wɔn agyaa no sɛ otua 40 million no a, wɔnsan nkɔ na sɛ ɔbɛsan akɔtotɔ gyeene aporɔ ne ɛyi ntoosu aporɔ no a, wɔnsan mfa nyɛ hyetɔ nom yɛ ni. Sisi a me ne wo kasa yi deɛ, ne dwumadi a ɔdi bia ne firi January bosome a yɛkyee no bɛsi ɛnnɛ yi a me ne wo kasa yi deɛ, ne hyetɔ adwuma no deɛ, ɛyɛ adeɛ a wagyae, wagyae koraa. For now no deɛ, wagyae koraa ɛɛ ɔnyɛ bio ekosi ɛsɛ ɛɛ nnura dɛ kɔɔto no kɔ asetena a wɔn aba abɔnten abɛto dwa akyerɛ mu sɛ ɔntua sɛ sika no na maame no koraa no wohwɛ n'ahoɔden na n'ahoɔden no nhyɛ da ɛnkɔ anim ɛno nti ebi a ɛnyɛ nwonwa ɛsɛ nea ato ne yi no ebi a ɔbɛfa so na ebi adwuma no koraa mpo no ɛɛ wagyae ɛyɛ koraa. Ɛɛ wɔkutakuta crutches aberewa wɔbɛdɛn na 40 million wanya yee. Mekɔpɛ biribi abɛdi o. Kwabena deɛ meɛ mfa nsi na di akyire de mefiri atɔ bi ano a meyaso ate why? Yɛda ase yɛda ase. Abusua wei yɛ Kotie Bɛsiɛfoɔ professional kɔnkɔnsɛni ɔto yɛn nkra de firi apueɛ mantam mu. Kwabena Nyarko ne yɛkɔɔ ne nkyɛn aberewa posoo 58 years no ɔbea TV no soɔ no kuta krɔkyese gyama wei a ɔyɛ ɛno ara na ɔde hwɛ ne nananom o de bɔ akɔhoma ne adeadeɛ a nanso maame aba maame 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 Ntoosu aporɔ, gyama ne hyetɔ no so na ɛbɛyɛ dɛ o. Eii ɛyɛ den o. Yɛntoa so kɔ so a. Ah, mfeɛ mmienu ntam nie na Green Ghana Project, Mampanyin Nado ne Forestry Commission wɔnom paa ho ntoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ no yɛbɛtumi aduadua nnua bebree no a wɔ ɔman yi mu ne yɛn nsuo bɛgyina so, yɛbɛnya mframa pa ne ahome nti na ɛnam so ma wɔtuu saa anammɔn no. Na wɔkɔ Ahafo mantam mu a, Forestry Commission of Ghana de aba rekyerɛ mu sɛ nnuaba ahodoɔ yi a wɔduaduaeɛ bɛyɛ sɛ 800,000 no, meka sɛ ɛhɔ mu nkyɛmu aduɔkono, 90 percent, ne nyina da so aba pa yɛ a ɛreba abɛboa yie papaapa. Ahafo Regional Manager de ma Forestry Commission ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ, Nana Poku Bosompem na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ wɔbɛkɔ so atoa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkaeɛ no nso so bɛtumi asoɔ. Nti ɛma yɛ 500,000, yɛayɛ aboro 500,000 akɔ 797,560, kyerɛ sɛ ka kakraa bi na nka yɛyɛ 800,000, aka bɛyɛ 3,000 bi na nka yɛ 8,000 trade savings, ɛkyerɛ sɛ yɛaboro target na wɔde maa yɛn no by 30%. Yɛdua dodoɔ no ara wɔ yɛ reserve mu, yɛ reserve, forest reserve no mu, ɛno deɛ obi anka sɛ mebɛyɛ kwan, mebɛsi dan, mebɛsi hospital nti mesɛe nnuaba no. Yɛdua no wɔ kwaeɛ mu a, ɛno deɛ ɛwɔ that security of ten a ɛbɛtumi anyini. Kakraa bi na ɛkɔɔ off reserve area, wohwɛ a almost 800,000 no, ɛmu bɛyɛ 20,000 pɛ na ɛdua no outside. Yɛwɔ individuals a wɔn nso bɛgye bi wɔ hɔ, wɔn duadua wɔn fie, one, baako, mmienu, mmiɛnsa, obi ba ɛnan ɛne adeɛ, wɔn deɛ yɛma wɔn bebree. Na wohwɛ nnuaba dodoɔ no ara no deɛ a, yɛdua wɔ yɛn kwaeɛ mu. Enti the initial assessment a yɛyɛeɛ after planting no, na kyerɛ sɛ ɛnenam almost 90 percent, 90% survival. Seesei ano dry season anhyɛ da amma yi Ahafo, obi a ɔte Ahafo ha biara, the traditional authorities, the stool land owners, the district assemblies, the regional administration council, the MMDCs ne adeɛ nyinaa no, ɛyɛ obiara sɛ yɛdeɛ sɛ yɛhwɛ ɛbɔ kwae no ho ban. Wohwɛ mfasoɔ a ɛfi kwae no so ba a, ɛyɛ shared. The revenue from the forest no, yɛ share between stakeholders. Ahafo last year, yɛ revenue was around 7 million Ghana cedis. Ahafo Forestry Commission panyin paa yi a wɔda no, Nana Poku Bosompem. Abusua, yɛmfa kaseɛ no nkɔ ɛyɛ atenaeɛ a ɛhwɛ ɔma yi mfiri nnwuma no dwadie ho nsensɛm so, mekyerɛ Trade and Industry Ministry. Yɛmfa mo nkɔ no mo na yɛnkɔwɛ nhyehyɛ bi a ɔmde akɔ akɔto mmarahyɛbadwafoɔ anim, na ɔpani a ɔwɔ hɔ akyerɛ sɛ minister wɔ hɔ ɛyɛ Honorable Samuel Abu Jinapor. Wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehye a wɔmɔ Damango abatɔ mpɛsua so no de ato dwa sɛ ɛyɛ ɛnkyɛ bia na consumer protection law no ɛda mmarahyɛbadwafoɔ anim a mmarahyɛbadwafoɔ yɛyɛyɛ ɛne no wɔ ho babuo ho sɛ wɔn ɛbɛgye ato mu no, wɔn ɛbɛgye ato mu ama n'aba abɛyɛ mmara na aboa ɛma nneɛma yɛ tontɔn no yɛ dwa so, ɛne nneɛma ahodoɔ a ɛba Ghana ha sei ɛma amanfoɔ adie anaasɛ wɔn de bi adi dwuma no, yɛtumi ahwɛ na yɛatoto ɛho yie. Papa de saa nsɛm yi to dwa mmarahyɛbadwa fie mmarabrɛ a na ɛbra so sɛ ɔkɔyi nsɛmbisa bi anoɔ, ɛna ɔbɔɔ saa nsɛm yi so ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mɛnurada. Government, under the able and distinguished leadership of the President of the Republic, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, is working rigorously to ensure the passage of a consumer protection law. I am happy to announce, Mr. Speaker, that in the coming days, I will be signing a consumer protection bill, which will be laid before Cabinet for its consideration and possible approval, and subsequently for the consideration of this august House. The overarching objective of the bill is to protect, secure, and defend the rights of consumers through a structured institutional mechanism and legal framework that will ensure that consumers play a significant role in keeping erring businesses in check, promote competition, and ensure regional integration through digital trade and e-commerce. Mr. Speaker, the days when people depended on what they produce are long gone. Today, everyone depends to some extent goods and services provided by others. The market dependence of consumers has increased considerably, making it imperative for us to protect consumer rights. With the coming into force of the African Continental Free Trade Area, AFTA, and as host of the AFTA Secretariat, consumer protection law is more important now than ever. Abusua, nti wei yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ade so ɔmɔ Damango abatɔ mpɛsua so asese wɔn na ɛhwɛ akyire sɛ Trade and Industry Minister, yɛwura Samuel Abdullahi Jinapor, ɛna yɛte ne nka no. Wei yɛ mmerɛ a ɛnora ɔkɔpie mmarahyɛbadwa fie mu na wɔkyerɛkyerɛ sɛ consumer protection law no, wɔn adi ho dwuma wie a ɛnkyɛ bia na wɔtwe ɛne nna kakra ɛwɔ yɛn mu yi, ɔde ne nsa bɛhyɛ aseɛ na ɔde akɔ akɔto mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne n'apamfo anim, na ɛneɛ sɛ wɔ sɛ ba ɛbɛyɛ adwuma a aba na aba abɛyɛ adwuma ma Ghana man yɛhunu kwan a yɛde ɛbɛfa soɔ. Na saa asɛm yi a Honorable Samuel Abdullahi Jinapor ɛde ato dwa ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu sɛ ɛnkyɛ bi a yɛba bɛnya consumer protection law yi, ɛne yɛkɔ ahoma no so ɛne yɛwura Kofi Kapito akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ. Papa yi ɛba no ɛyɛ consumer protection ne ho nsɛnsɛm a wodi mu ntintiman paa ɛma Consumer Protection Agency, wɔn yɛ pani kwankyerɛfoɔ ɔda no, yɛne ne nkɔdi ɛho nkɔmmɔ. Kofi, wotumi nka a awia yi yɛmwɔ ha ɛma wakɔ ababa Kumase o. Mekyia wo ne Asantema nyinaa. Yɛgye wo so. Kofi, sɛ ɛkɔba sɛ sɛneɛ Honorable Abu Jinapor, Samuel Abu Jinapor ɛkɛn sɛ consumer protection law wɔbɛsan na ɔde akɔ akɔto cabinet anim na wɔmahwɛ sɛ ɛbɛba na aba abɛyɛ mmara no, sɛ ɛbɛyɛ mmara a, ɛde ade na Ghanafoɔ yɛnhwɛ anim mfa mfiri saa adeɛ no mu, consumer protection law no? Consumer protection deɛ, ɛnyɛ afei na obi bɛbisa sɛ ɛyɛ de adeɛ. Since 2006, Consumer Protection Agency ɛho de role ne abɔ a sɛnea ɛbɛyɛ a dwadi a yɛredi ɛne nkitaho a wo ne obi die sɛ contract, saa nneɛma, delivery, sɛ obi sɛ me mede adeɛ bɛbrɛ wo, wakɔtɔ adeɛ, wɔde bɛbrɛ wo, ɛne wakɔtɔ adeɛ ɛhaw a ebi a ebetumi anya na anaasɛ nsunsuaso a ɛbɛba wo soɔ no, ɛho kwan sɛ wotumi ɛnya. mmara a ɛbɛboa wo ama watumi sɛ mpata na wobɛgye o, sɛ asokyerɛw pa na wobɛgye o. Ɛnyɛ Ghana ha nko ara, consumer law deɛ, consumer no ne the main attraction. Sɛ wodi dwa na sɛ wonni customers a, customers na wɔn ara ne wo consumers. Nti sɛ customers bu fu a, sɛ dwadi a wodie no nkɔ anim. Nti na kyerɛ sɛ wei no sɛ ɛba bɛyɛ mmara a, na yɛn Ghanafoɔ no a yɛyɛ customers no ɛreba bɛdi asɛm de ama yɛn, ɛfiri sɛ ebia mekɔtɔ adeɛ na mefii sɛ adeɛ no a mekɔ kɔtɔeɛ no sɛdeɛ mosi bɔɔ ho dawuro no ɛnyɛ saa na ɛteɛ, problem bi ba ho a na kyerɛ sɛ megyina so de apɛ ɛyi biribi de afiri wɔn ho anaa meboa? Saa na ɛteɛ because sɛbe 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 sɛ obi aka akyerɛ wo sɛ aduru yi a yɛ a na mo radiofoɔ yi mobɔ ho dawuro Eh, aduro no, ebi a yɛyɛ sɛ aduro no, eh, sɛbesɛbe, sɛ eh, bɛrima a ne ho nyina ne ho soɔ, wɔfa saa aduro no a, obetumi agyina ne ho so. Na otumi de bi ka ho sɛ, sɛ wofa saa aduro yi a, wo ne wo yere bɛwɔ eh, ntaa ahene asa. Wontumi nka saa asɛm no, because aduro wura na ɔkaeɛ no, wanka sɛ wofa a, ɛbɛmo awo nta anaasɛ ahenasa. Okay. So ho. Mate aseɛ. Ɛɛ mekɔtɔ mekɔtɔ makɔtɔ adeɛ wɔ baabi. Deɛ ɔyɛɛ n'adeɛ ne sɛ ɛɛ adeɛ no ahoɔden a ɛwɔ mu no sɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ sɛ best before anaasɛ best after no. So ho nti waka akyerɛ sɛ adeɛ a adeɛ a ɔyɛeɛ no. Ahoɔden a ɛwɔ mu nyinaa no, sɛ wofa no kɔpem date no a wɔn ara de ama wo no a, ɛbɔ bi a wahyɛ wo biara no, wɔbɛtumi ama wo guarantee. Na mmom wokɔfa na sɛ saa date no atwa mu deɛ a, wontumi hold no responsible. So ho, nti saa nneɛma no nyinaa no, ɛnyɛ just mmara kɛkɛ. Ɛɛ, yɛne aban ka te sɛ deɛ aban te srage no, deɛ wote minister no, sɛ yɛbɛpɛ dwumakuo a ɔno saa mmara no yɛde bɛsi ne nan so te sɛ shraj so so hwɛ mmara wɔ Ghana hanom no na saa kuo no koraa no sɛ aban adwumakuo ɛna ɛmfa mmara no nyɛ adwuma a mhm. saa kuo no a ɛbɛba no obɛtumi de aban adwumakuo no akɔ court akɔhyɛ no kete sɛ wo mmara anaasɛ wo tumi a wode yɛ adwuma yi ni adɛn nti na wontumi nyi so ma Ghanafoɔ ho ntɔ wɔn. Okay, okay, mate aseɛ. Na na Kofi ei, na dɛn na Ghana so so yɛatena hɔ ara sɛ saa mmara sei ɛbɛboa yɛn customers no a, yɛatena hɔ afei koraa na yɛbɛtintim saa mmara wei ne yɛde aba bɛyɛ adwuma. Sɛdeɛ na amanfoɔ akui a, wɔn akui kɔ o, anaa meboa? Oh, yɛse deɛ yɛ mu adie no wɔn ni nkɔ, deɛ aka no deɛ yɛbɛbɔ ho ban. Okay. Eh, ebi ne sɛ, me me baeɛ, me dwumakuo yɛ starte ne 2006. Me me baeɛ no, na Ministry of Trade, wɔn ne ministry a saa consumer asɛm yi ɛwɔ wɔn nsam. Na Ghana yɛyɛ ewiase eh, ekuo kɛseɛ a yɛfrɛ no sɛ United Nations no, Ghana yɛn nsa hyɛ aseɛ. Na United Nations wɔn charter anaasɛ wɔn nneɛma baako a ehia wɔn no sɛ yɛbɛbɔ consumers ho ban. Na deɛ na ɛyɛ mɛ di ne sɛ ɛyɛ mɛ anigye ne sɛ Ghana yɛsi yɛyɛ deɛ yɛfrɛ no industrialization. Yɛtene yɛahyiam sɛnea ɛbɛyɛ a dwadie ne nnwuma nnwuma kɛse a ɛbɛba no yɛbɛtumi ayɛ bi. Na woyɛ saa nneɛma no sɛ woammɔ consumer no ho ban a, consumer no, ma memfa nto hɔ bio, Ghanafoɔ no, yɛn consumers no, bebree nte aseɛ. Eh, customer yɛ consumer. Obi a wokɔtɔ adeɛ a yɛfrɛ no sɛ the end user, sɛbesɛbe mo radiofoɔ yi, eh, obi de advert ba a, mobɔ ho dawuro ama me mate akɔ akɔtɔ bi. Mhm. Enti dawuro no a mobɔbɔ no, sɛ adeɛ a mekɔtɔɔeɛ no, sɛ antumi anni dwumadi a yɛkae sɛ ɛbɛdie no a, me ne radio station ne saa eh, adeɛ no wura no, yɛwɔ ebi ka. Because okay. mete baabi na radio fo bɛka kyerɛ me sɛ yɛsi aduro bi aba, tatahwe. Na tatahwe na ɛyɛ na mekɔfa asɛ duro no bibi mu a, ɛɛ sɛ wo radio no wo na wobɛka kyerɛ me maa me kɔkɔ hu yi o. Nokorɛ. So obi na ɛde brɛ wo na wo nso so wobɔɔ ho dawuro o. Mm. Enti me no mekɔ court a mede radio no ne deɛ ɛkɔfa ɛɛ saa adeɛ no brɛ radiofoɔ no. Mene mmienu na ɛbɛkɔ court. Ɛnyɛ no nko ara yɛ kurom a yɛte ha. Nnwumakuo bebree wɔn sɛ sɛsei Ghana akwan so a yɛn nyinaa nam so yi. Baabi a nipa bɛfa koraa no nipa koraa nyɛ baabi nfa a yɛfrɛ no sɛ sidewalk, ɛɛ traffic light, ɛnyɛ adwuma, ɛɛ road signs ebi ni hɔ. Ne nyinaa ɛɛ saa dwumakuo no a aban bɛteɛ no obiara bɛtumi de adesrɛdeɛ akɔto n'anim sɛ wɔnkɔhyɛ saa kuo a ɛwɔ so wɔhwɛ sɛ street light yɛ adwuma, ɛwɔ so wɔhwɛ sɛ nkurɔfoɔ a wɔtututututu nnadeɛ a yɛde atototo mhm. eh, manhole so a wotwa nyɛ yɛ anadwo na wakɔ akɔtɔ okay ɛyɛ obi adwuma a wɔ so wɔyɛ. Yo Kofi yɛda ase papapapapa ne awia yi education soronko a wode ama yɛ ne watiefo ada abɛto afa Kumasi bia na agya wada ama waba abɛsra yɛ ne atoa so. Muni ma mo ma ne nso ala because de bia no saa na yɛyɛ me since 2006 yɛyɛ yɛ sɛ nka 2008 mmara no yɛbɛgye atum. Okay. Ɛne ɛyɛ kɔkɔasa kɔkɔasa 2012 the same thing. Mm -hmm. 2012 koraa deɛ yɛkɔyɛ akɔhyia committee wɔn trade in parliament biribiara ne yɛn da so sɛ nka yɛbɛ pass ɛno so anyɛ yie na deɛ ɛyɛ mi sɛ 2016 koraa deɛ NPP fo manifesto mo ntie ne yie o wɔn de kyerɛ mu sɛ wɔn ba a wɔn bɛ pass consumer bill nti wɔn koraa deɛ wɔn wɔn asa ahyɛ Ghana bɔ nti ɛyɛ mi sɛ nnura ɛɛ caretaker minister no ɔkɔgyina parliament kɔto n'anim tuo sɛ yɛbɛhwɛ sɛ saa mmara wei no yɛbɛyɛ ba na mmom yɛgya si ne saa na yɛankae wɔn a saa na yɛbɛyɛ ara te sɛ deɛ yɛayɛ no before no a yɛbɛyɛ ara na ɛɛ parliament no twam parliament no twam a ɛgye wo san twɛn ɛyɛ biribi afoforɔ. Okay okay Kofi yɛda ase. Mfie mmienu a aka yi deɛ radiofoɔ mesrɛ mo Asanteman mommɔ ho dawuro wo MP ba a bisa no sɛ saa mmara no da bɛn na wɔbɛpaase. Okay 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 Kofi yɛda ase yɛda ase yɛbɛbu sa abusuafoɔ yɛwura Kofi Kapito ne ɛne ne koko di nkɔmmɔ no ɔyɛ pɛne kwankyerɛfoɔ da Consumer Protection Agency ano yɛ na yɛ ho mmra sisi a. Ghanafoɔ Yay! Fido asesɛm oo! My people, Fido transform dem app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. Ɛnyɛ loans nko ara, yɛ ade Fido score a yɛde boa wo ma wonya besia kɛseɛ ne nsiho kakraa bi pɛ. Enti fa wo Android phone na install Fido app ɛfiri Google Play Store sisi a. Anaa dial star 711 star 999 hash. Hyɛ no nso sɛ akorɔmfoɔ adɔɔso. Fido ne agent biara. Wontua sika ansa yɛama wo besia. Ɛkwan a wobɛfa so anya loan ne sɛ wobɛ download yɛ app no wɔ Google Play Store. Fido. Fido! Endless opportunities. Sesie a Ghana ha deɛ wopɛ internet papa paa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed deɛ a, ɛyɛ Cloud Ghana Internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa wo internet no tom a sɛ ɛda mu ara ni. Ɛntete nkɔ, na ne speed no nso deɛ, wonhuu ne sɛso da. Sɛ adwumam, efie, anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛno ara ne Cloud Ghana Internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wowɔ deɛ a, wonni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha ɔprovide internet connectivity a ɛntwetwe ne mu ntwitwa nsi. Ɛdam sei smooth. Deɛ wode yɛ biara, ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo. Sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks, ɛne web hosting deɛ, Cloud Ghana Internet Service nko ara na ɛndi wo hwammɔ. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ o, Cloud Ghana twa wo tom a sɛ woda mu ara ni. Speed no deɛ, ɛso nni sɛso. Ɛso bi mbaa Ghana ha da. Sɛ mpo wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛaduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn akyiri akwan a, Top High, opposite Love FM, yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Sompa, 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 sompa. Abusuafo abɛda mo ase sɛ moagye berɛ atwɛn yɛn. Yɛ Bolivia Enterprise de Future Life Smart Food aba. Aduane no wodi no na ɛsa wo nyarewa. Ɛyɛ 23 vitamins and minerals, 19 amino acid, omega 3 wom, selenium, high energy, protein, dietary fiber ne nyinaa da hyɛ mu ma sɛ twam. Wɔkɔ a yɛwɔ Future Life Zero, Future Life Oat, Future Life Protein, Smart Fiber ɛna Mortabella ne nyinaa da wɔ Sofola Alignment. Wɔne mo ate hɔ mu di nhwɛanimu. Ahoma no nie 0246 010150, 0246 010150 ɛna 0242 878090. Silent Night Guest House and Event Center wɔ se bɛpɛ baabi papa da na wo ho ntɔw. Akwantuo no a watuo no, wɔpɛ baabi papa no ato pono ahodoɔ a ɛyɛ Silent Night wɔ European standard, obibiara dɛm pɛfee. Wɔda wɔnom a ne yɛde breakfast abrɛ wo mpɛ wei na wopɛ deɛ environment no nso da mu yɔ poo. Kwasiada bia special fufu ne mutuo party ɛkɔ so ne asa twa wo live band paa ɛde aka ho. Yɛwɔ IPT nyɛ nkyerɛ ne ase kwan no so, wɔtra police station no a junction no ɛtoa soɔ no a hɔ a ne yɛwɔ 0540 942 916. Ɛno akyi no, edin no yɛ FIDO, Fido. Wɔsɛ boseabo a ho nsi ho ɛda kumaa bi na Fido sɛ yɛka me ho ani nyinaa yɛ mmɔ *711*999# Wowie pɛ, bɛdirect wo sɛ kɔ na kɔ download Google Play Store hɔnom no a, wokɔ a download Fido app no ɛfa firi hɔnom. Wowie mu asɛm a no deɛ ɛde kan bɛnya 200 Ghana cedis wɔ bɔsɛn anim. Afei firi hɔ kɔ 3000 ne deɛ ɛkeka ho nsa bɛka. Fido ne agent biara nti obi frɛ wo sɛ wɔyɛ Fido agent ne deɛ ɛkeka ho adaworoma ayɛ ama apolisifoɔ nkye no. Ɛna wie, yɛn nkɔmɔ ma Esther Supermarket wɔwɔ Abuakwa, ɔbɛn Baptist University no. Ɛwɔ na abɛnya Mizo ne 5G drink yi bi no watɔ. Abao Supermarket nso ɔma Z Post Office. Number no yɛ 0242 737287. Blair Enterprise wɔ Asenfo Su, Habitat Big Time. Wɔn nso so distributors ne bi wɔ Winneba, Mankasi, Masenfo Su ɛna afei Twifo Pra so 0558 300306, 0558 300306. Ne ahyɛ no nso sɛ woba abrɔnsan kɛseɛ no a Sompa FM, Sompa TV ɛwɔ mu no, wɔ Soame no mu hotel no ntwea so nom no, abusua bɛnya bi no watɔ. Ɛno nso ahoma no yɛ 0246 270 221. Cloud Internet so ne yɛkamfo de ama wo sɛ woyɛ adwuma na wopɛ internet ano ɔhyeɛ ɛnkɔ tototo no paa bɛnyinsɛn waso abusua. Cloud Internet ne yɛkamfo de ama wo no. Wei no ɛgyina so kyerɛ bi sɛ subɔnten mu kuku anɔpa gyina so, awie gyina so, anadwo de asuom nso so gyina so. Cloud Internet Ghana no ɛba ne stable internet connection a mesrɛ wo sɛ yɛ fie, sɛ yɛ adwuma mu ne baabi a wowɔ biaa, Cloud Internet ne yɛkamfo de ama woɔ. Yɛwɔ Tech ayi gye Tech ɛyɛ a opposite Love FM aborosan no a Kumauma Rural Bank butu mu no, ɛwɔ a ne ɛwɔ. Frɛ 0244 6019 33, 0244 601933 ɛna 0202699110 ne ɛno ɛdi nkɔmmɔ. Kunsu Yɔ Senior High School ɛne yɛkamfo de ama wɔ admission no yɛgyinam dike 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 dika. Yɔ Senior High School, wɔn se free education mu free paa. Yɛkyɛ Akufo Addo deɛ ɛna wɔn de soma baatan no. Nti saa abere yɛ nkwadaa no wɔn BEC results no aba no a, school no edi bi akɔtoto baabi ɔtwe bɛwi atɛ ɔtwe atwe nkrantɛ maame no wɔretie bi a mampa ntwɛnom ne adeade na bi a ayɛ yi a meka kyerɛ wɔn fa no kɔ Yɔso Senior High School. Teacherfoɔ no wɔabotire bɛtete no nyamesuru kwan so, nyɛ asɛm ketewa koraa. Yɔso Senior High School, yɛwɔ courses ahodoɔ pii: general arts, science, business, agric ɛne home econs nyinaa yɛyɛ bi. Na nneɛma a wɔn deɛ no free education no buru Akufo Addo deɛ so ne sɛ wɔn no wokɔ a wontua admission fee, atikyafoɔ a ɛbɛkyerɛ wɔ adeɛ wontua sika, boarding fee wontua bi, aduane akwadaa ne bɛdi no school hɔ wontua kaprɛ, books no akwadaa ne bɛsua ɛne deɛ ɛde kyerɛ n'adeɛ ɛne nea ɔno nso so esua nyinaa no, deɛ tikyafoɔ de kyerɛ n'adeɛ no, ɛno nso so yɛ free. Ɛna past questions a yɛbɛtɔ ama akwadaa no asuasua ɔho sɛneɛ exams ne si teɛ ne adeade no, ɛno nso so free bonto a bata no ntua kaprɛba. Wei ɛyɛ so Senior High School ɛho asɛm ne yɛka de kyerɛ wɔ no, nyɛ asɛm ketewa. Atikyafoɔ no nso so abene, wɔn yɛ examiners a wɔn nim neɛ kɔ ɛne neɛ ba deda. Open admission de ama wɔ abɔfra no a, frɛ 0244 45 57 57 0244 45 57 57 ɛna 0244 65 44 32 ɛna Dimpa Natural Health Clinic ɛho asɛm ɛne ɛka de kyerɛ wei. Abusua, ɛba no ulcer paa, stomach ulcer nom ɛne ulcer bia yaresa a, mesrɛ nkɔ baabiaa. Obi a ɔbɛka sɛ obɛtumi ayɛ bia no, ɔyɛ ano ɔboa. Ɛyɛ numdwa kɔ a yɛn ne yɛabi mu, yɛkuta mu abɔden krataa a Ghana aban ne mpanimfoɔ a ɛwɔ apɔmuden so agye atom. Dimpa Natural Health Clinic, adeɛ biaa yɛde bɛsa ulcer yadeɛ biara so so no, ɛyɛ natural, ɛyɛ natural. Kwasi Broni deɛ anim Dimpa Natural Health Clinic. Ɛba no ulcer, sɛ yɛ stomach ulcer nom, aduane tɔ yam a na wo yam samfono samfono, ɛ wo yam ka odwe ne adeade a, nkɔ baabiara sɛ Dimpa Natural Health Clinic. Ulcer no, yɛwɔ peptic ulcer, yɛsɛ yɛwɔ gastric ulcer, yɛwɔ acid reflux, sɛ ulcer, ulcer bia deɛ, abusua, nkɔ baabiara sɛ Dimpa Natural Health Clinic. Na apɛ sɛ ohu sɛ bi a ulcer no wanya bi a, ɛtɔ da a oyam tumi yɛ wo ya paa, yɛ wo ya a ɛnyɛ asɛm ketewa. Obui ɛtɔ da sɛ obu no yɛ abu agum saa, ɛyɛ ɛbɔ ɛyi nka yɛ, ɛna wɔakyiri brɛmo no, back pains tumi yɛ, kyɛ sɛ oti tumi dwa wo, wokɔ kɛtɛ so a wontumi nna, aduane no koraa a wobɛdie no gyinagyina wo bo saa, ɛyɛ akyerɛ wo sɛ wɔsa no woyɛ nya bi. Tutu amirika na fo ani kyerɛ Dimpa Natural Health Clinic na ɛba no ulcer, yɛntutu aseɛ mfama wo de kyɛm so. Baabi a na First Health Insurance foɔ no wɔ no, ɛhɔ ɛna sese yɛwɔ. Frɛ 0245 11 84 34, 0245 11 84 34, ɛna 0246 744 744, 0246 744 744. Mese ɛba no ɔsa, ɛnkɔ baabi a ɛna Abe Herbal Clinic. Maame Abe sɛ yɛnka nkyerɛ mo sɛ hɛ yadeɛ biaa nea ayɛ obiaa, abusuafoɔ nyaeɛ a na nka owuo ɛmɛfa wo nkɔ na ɔmo nyɛ ayie no. Abusua, meka kyerɛ wo sɛ wode anɔpɛ anaasɛ wie yi yɛde kakrakrakrakra na fo ani kyerɛ Maame Abe hɔnom ɛwɔ Apatrapa New Site tano so. Apatrapa asɛm na mekɛn. Fo ani kyerɛ hɔnom na Maame Abe bɛkyerɛ wo sɛ aduro ɛwɔ hɔ, aduro wɔ hɔ o, aduro hɔ na wonhyia papa ntia na papa no nyinaa akɔgu Maame Abe Herbal Clinic. Mɛsɛ bɛrima wofiri to wo pa nyɛ nɛ obia mfa nyinsɛn hyɛ wo da a, masa woyare o, woyare kɔ Maame Abe hɔ no nsa yadeɛ. Ɛna ba ne sɛ bi a okɔ akodɔ nsuro abaa no atade kyerɛ wɔn a wɔn nantam no, wopɛ sɛ so baetrɛ wa ɛso a, masa kɔ Maame Abe hɔ nom. Fibroid nom ne yɛtwo hernia ne adeade deɛ o, oyi wɔ abere a wɔmfa sika nka wɔ. Ɛna nam yarewa ahodoɔ no koraa deɛ, wɔde hohoro ne mprɛ dwaeɛ, prostate cancer, low sperm count, gonorrhea nom ɛne syphilis ne adeade no deɛ, maame de hohoro ne mprɛ dwaeɛ. Sickle cell yadeɛ no, obiara se ani aduro no, ɛne maame nkɔto nkyea na ɔbɛkyerɛ wo sɛ aduro ɛwɔ hɔ. Frɛ no 0243 34 5392, 0243 34 5392. Abe Herbal Clinic no saa frɛ saa number wei so so 05064 60208, 05064 60208, na ne Maame Abe Herbal Clinic ɛni nkɔmmɔ na sɛne yadeɛ no si tie biaa, ɔno ɔsa so de mpayɛ ne akɔmkyene ɛta w'akyi. Nti ofiefoɔ abɛɛfoɔ no, ɔma hyɛ kambu de fom atare aseɛ koraa boa yadeɛ no ɛbɛdwane de afiri nipadua no mu. Abusua, yɛmfa mu nsi, yɛmfa mu nsi ne yɛnsɔre. Aseda nkɔma Sompa Newsroom Sunyan, yɛde ɔma se Sompa Newsroom Kumase Kuku Veronica Jando ne tena fidie no akyi ɛkyinkyim fidie no ɛde ma yɛ. Ɛna ima a ase wɔ ɔda o, so ɔtɔ nko, so ɔde adeɛ o, ɔne Buffalo wɔkyɛ sɛ ɔma daadaadaadaada ɔmo na de ɛkɔ internet ne so ama abusuafoɔ mohwɛ, mohwɛ wɔ TV ne so. Asante ɛbɔ a Benedict na ɔno nso so sa nsɛm no mu ma yɛ awie yi a, baabi a wo bia ne timi ba yɛba bɛsom mo. Yɛso so ba de wei kɛse yɛsom awie yi, yɛabɔ amale bi abɔ game ne obi adeɛ asese deɛ nafu yi yee ɛdɛn no wo ho yɛ. Awurade adom. Yɛda Awurade ase. Yɛnsɔre. Yɛnkɔ, yɛkɔ. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa 93.1. Mepa kyɛw, yɛfrɛ me Mr. Clement.